e kume adene fo me nan ba mafuma amen nan no untumi mfa won sa we nsumu hanki we koro ntumi fa nso entuma abenti seja na ye na ya fam nan no nyina usom se ya hyew te se de odon se radio na ya foroba na me nan hono ten e kan wo program no so mic ni ma wana midenya meka nyame o hata soro ka adwuma me yese nkofo ebre omo di matem na ne se course bitumi ba fa akire dele o man na wo hwe wo no nya ne number pese what you say so se hwi ni wo na ye se adwuma na wo de ye ma bre no so wo die ni ma wo die ni Obviously, for this is your girl Anita. This is all about Proud Ocean team. The patcho yeah, show programs I say a year wedding, outdoor and parties, naming ceremony. Program BI cost we CBI or showers here. So here me I just call 0549 972425. 0549 972425. I'm the CEO. Patron Chemubi on here, just call me and let's link up. Thank you. Proud Ocean team. We are into serve. Dear Nisabana Safo. Me can fuju TV. I'm obi bia Canada ha de no an ya hwede je ani. Ho na be hu no ma papa. Ene nsam papa. Ene jesam a ekoso. abusa for bi di safo obi bia kwa ba biemba Ju TV so sere dan me catch am no say ba bia e be hia bia e movie fo hia bia no say enigi any unity ho to ahwe me nya be ma e long face jam jimi de je say ye be kaya to ma bom na ya twetwe nkomo kakra afa ye industry no ne de e koso but we say long face we asinimu enye nne mihu no enye nne me na twetwe nkomo na de e koso no so side no so akire na adwene me tell say sini twa na ekuma wu de e koso no ono so akire na adwene bro I stop pa dia boko ishatu pa wende na oni na wusa ene na nwa se obia na yerubia na ge nti obia kopre de na wane na yire na wane na ge so obia na yerubia na ge to obia kopre de na yire ana na ge bagie nti ene na mu eh so much say obi apere de ofie nti o yire a o ge a obia o bob da so be fidi na wow ene wo ye be ma mpesi ka ma no opem oba mbra ebre nyina se be kwa akofo obi ba to ye ho se obe wale no no ahwe no no antina be ma ebre wakase mo kofo yi ba to no ho so sanity eno antina ebre bebe se de adwuma be na ko se wo ye de sinina yes sinina ka ho music no so ne nam chen kakra nti egu so music no o gusu pa me fan agro o track abana Bibli me nwem de se dos sa bibi abomu me performance crazy o ye wan wi abeka se boy ne num wi ana onum kokin me performance obi a onim bia onim long face bia no me performance bi ma obi giant sano wow say the whole day no ye program no for floating no ade na floating so na ye nsa okeke na ye nsa floating no de me ye me hu floating na se obi ohun me bi enim se maboro se isra ansa na se free ho show no performance no nipa ni nim se men no mo hwe no onim pefe se long onim hwe no so wodi kind na ye de me ye no odia nsa no wow me performance de ye hu me de bia me ka se me nwom be hiti a ara Chatawale ne Stonebwoy mo ara mboja mo show ko men Canada onyum ba out se me ye ma me kasa asem ne se energy no mo flow no energy no mo de ba sata to mi huri beduru se energy no mo energy no bibi energy nso ka ho na ma energy ne energy but ye de no e o twedi ampo de no nko a ti o de ebre no so amati enka ti me obi perform na o ro no ho a anye me nwanwa yeah hit na tuma wu nyame me do nyame ti egu so ye de nwom no so ne nam na wo kan nyuma se ni fa no obi pa wonyo benya digital platform no obo rema audio mark be bia be na use long face music Instagram ne be bia long face Instagram long face gh Facebook long face gh and YouTube face 1 TV ana sika
TV. Yeah, Phase 1 TV na Sika TV. Long face. What is in your chiachi? Pa. Ishia wo nyen me kai na at this time. Eyi mo du kwa oni ade ade na. Dunkwa. Ayi na dia na me ne kwadwo kansa na mo. Okay. Dunkwa director we. Ba shaka what say. That famous director. KJC. Bidonyame classical father. Okay. Bidonyame. Achabi pa. Ata no kwadwo ne na wache. Na ye ono wo papa nchen. Achepa na. Edu ani ye rounds sa ba body edu bia ne na ndo bia. What ye chie ache Nancy Amoki Kase, a draw to movie industry. Say issue nan come and person a coho be which I say. The ama make us answer me say me long ya me jina ha me no din commune. Last 3 years long Facebook bubu. Nano me say Porsche sale ebe kasai. Ema cinephone be break cassette ya no ne ade. Say a bit for now, no the mistake or any say Odyssey and one barber can't engine by me long face. Me didn't see and I'm murmuna and I may fall sour yam in bar one thing. Into the ordinary buyer was a social media be funny say sini or sini no more bet. Ye not or do long face bear fee, chitru soon. Wow, or bear fee be whom be. So my taxi be bear fee be whom some. That producers directors be a be film who said let be boy no yale ampa so what I say me kwa dancing so no hu ba bia me do mo call ye for aseda no my bloggers by be hu ba bia me call ya ampa so what I say ntine gidie ne ba sa ampa boy no ye dey ba bia wo call to ba bia call ye kakra o so be o do mo call ye ba bia me ko dance se ba bia me ko nya ma ho to no oye sunsun nyuma as a comfort line oye dunsini onkura bodua onfo ne kura bodua dunsini tin haba mbo nti me ko dance me do mo koy so what I say e mo ni nipa na twen komonti no na enyom wonwa na say you di achi bia gidi say ampa boy na ye dey o yare but Porsche de na koye say wa kwahye baabi na ho ato no na wa bant wo kan gidie ni ho ba me de ene say de bia ka say osoro kwa ka say yenya na ni nyina mum nyini twabere ne de edura en omo di matem na ne say course bitumi ba fa akire tele o man na wo hwe wo no nya ne number mbese what I say wo for ya wo ne bidum twafo na actually frog bisa say le o hwa ma ho toro so me ni din bi abo ba me ka ne say obi kana hawa waboa wo kura. Wow. What the Mitchell say? Mike ya ode abomi ya ye interview. Wona ye wode ya wona be ka chem say there be long way ma fa way. So won waboa me. So wan kan chem na ka me fa way nko na me di nkoma. Me wie na ma me di nkwasesem. But waboa me say wa kire me say there be we na ma me fa way. Nti say bibi course no bi e be kire mu a waboa wompo. Won ka say adwuma no ye adwuma ye se no ana ye kan basa da bi o chewo say akwan bi wo ho a so wani abrisa de no be ya won so tu anamo se de be ya wo fine anwode hia wo ipa wa anwode a onkwa na nyina no utumi didi eche so se wo yare da mpaso nanu ya se makoda hospital aba but we ne mea me didi anim normal yare na de be chama makomoro asset so. Wow. Senior Mura. Yet time me feel a man I know mutifie Tamako hospital nyina me say some of them copy Benjamin to Mura adwuma metumi kwaye a man so sit down already me na do them there be a job boy na me de no ntontom ka ho ebre ka ho pressure on nyoma bibiri but ye will be go ho no ma ye fa ni agro nti nipa ne ka waboa o but say again lady die won twene sra ne abasa bi obi e ka ne de ni ade but so se hwi ni ho a na ye se adwuma na wo de ye ma bre ne nso wo de ni ma wo de ni so ade ase na wo de ba ma na be wo se sa de mo ka na ye no kre wo industry mi do nyame ka nyame o hata soro ka adwuma me ye se nkofo ebre akosa wa ye no mo hye dem a o muntumi nka oni so obeka sisie ya ni nua no be ka se wono nko aba no abeka si ne hye no ho
baby nso ko kan so a nke betumi abo nipa de asua de into vice antenna show yinti obi ntie ma ne ensu enkasa nkyere oh what I say ma me show ya man kene nim se niema bi koso wa wawe mpantwem asetena mu den bebre bo be kan no ama de sua de bebre the same thing e wa sondem edu to wa sondem edu to e wa abanwumam edu to bebre enti na de e ba yemso a na ye de na best screens nti ya na ba be kan o kan so yesi menka na nya no kore mi wuo no na me boa se wo so mba umfo o ya na me frem no bi no me moa waboa no and de o ka de ya aboaboa no me sister ne de me tie me se me wa tizi wo wa oba ono so na se me ni hia wa 4 year mu pa anya tra but why star old phone bi enso ono se yetu na duro sa me se wa from a wo hia me so long me te wonka wo metonka sabre na mnia metonka pa wabre ameso se ai no ye de koka yisie ya bra o de won de ye fanto ye du aburo efifi a ye be wusire besi abo akese na si afa long o ka se edono bi obi ho a wante o story no be nso no tie wo de net sei e kwa be so na afa so a omudi bubu sa me de me ka se bi a de wante no na na social and media no so on pe na on pe oko me de no program ase se de nke aba me boss azozo salinko ayi ase ya na ese meje mic nkasa meje mic na ngbira na ye de ba the program beza birthday okay birthday ase so what I say man kasa anya hwe meje mic na mura program ase na bububu won tie fa ne say lady na wodi ne birthday na bia obi be ne sa na memede me ho akote se na ya de ya hyehya to okra e twen mintin ka ade che Sunday se ne nkomo ya yedi ade che Sunday a na nka me koye big MC anga se wa bu akwa side ho ntin ka ho na nka side effect ni ba no beto me de na nya se ye bubu nke ye kume ade ne fo me nan ne ba makoma amen nan no untumi mfa wonsa we nsumu hanki we koro untumi mfa nso entuma abenti seja na ye na ya fam nan no nyina usum se ya hyew te se de wodon se regem na ya foroba na manan na hono ten wata se di ye ko na nakodua wa kodua na nakodua ye de wo so ye mame no ye de me free nsuo na no pie bae na manan na ye wo so chechew de ayahio hwirem asa agudi na afia kase de ahono no say huhum de no yesi ano kwanti aka honam ani na afia kase de aduru be kana manya mahoto me de 1 month 3 weeks pe na nya mahoto ndi senka na mi nim papa na ko fa ba bia onke yesi me dadada na me ke yesi me dadada kidika kra yesi me jabu shop kra me ba wo de na wo ka no e ka wo program no so mic ni ma wana enti obi a na wa mafie nti obi a ono nim ana onim me no onim se long aheda na waye sa ofom ho nti afa no se me sorry no long me ba wo uso mu se na ma so mic and ma wura program na se ana ye gina gate no oje mic na wo ye ni fie mu nti oje mic na gate na wo wura gate ni mu na wo wura program na se ano me wura mu na ne gbira so ada se nti me yesa me sorry na me unza da bi de wi am na si awo me no epra what I say ka be sorry adi na asase na ade na me mpaaye zene nipa na odin ba bi ontwa me kan na me mpaaye nti boys na me ne om nam na yesa yema no nti me saade ni sie no mo yese ashada na because of na person be ti ase na me epra nti nya munum wona me na ne hono ya nkoma anye ni ti amunum wona within 2-3 minutes na me na hono ten sana moji edin o se na o de ade ka na ehye o seja no ehye o seja isa no tro mo de ye de ntuma na me deda ye be fam ahomache de akọ mine no ho no ntuma me deda na ye de kyekere me nan no nyina nsa sana mutuma so nan ni na nan so ye se bia ememma mienu asoma ha na me nan sense ya fam ti sefunu the nan ne kwa kakra bia ene nka de se ka twam tipra ko kra nke hwe ya som ti se de ekura gold na kosua na so what I say ntino de me fair mu no
obiara ne de obiara ne de let's say the whole kind no let's say confirm say it's true say don't know seriously say adwuma ni mu ana adwuma ni mu no oh minka say chenchena anche adwuma ni mu no eno na agoka hey obi say wan kasa yi ana say wan kan yi ana say ogu adwuma na ana say obiara ni wa ogu adwuma no adwuma na ma bibi nkakra credit o what you say for long betimi akọ stage so akọtọ nwuma yenim for music enwum be na ahete ye kempaluta ana ye family menwum bi ahete ba ye be ma portfolio me do program asama portfolio eja mic mamia na onim osinimu se alonga be blue eja mic manem e ma ne ko gina stage so otonuma wo mo ni nyina be say long face ni yenim for enwum nti sini aboa me nti dey na meka say ogu adwuma aboa enwu no na emum na ya hweyi what I say skani bie ni wa obetumi aka chem say owo ni sika omo sika no ho ban de nyame skani bie wa bo ho ban mo ho ba won kwa abone so wo bo ho ban wa asundue kwa so se de sika betumi atena se da twen no what I say what me go na say maton ko na se pa na ukọ ba bi no ye se da bodin bi kira wo se bi e yesi oh eno de me man na ohwe me no o ka chem se me ma me kura fresiye me papa fresiye be busam se nipa aso me sikura na eye kokoma asem se hunhum asem no ko bodin sisie ya evidence kura wo Ghana ha ye betumi abeto se me kura sika atwa oti ko hye so ye besa fa lawyer ama me se yenko ye hwehwemu na de unkura evidence so what I say nti na me ni me nyame ne ahunhum ayeso mu eka nyame ho je me pe eninim sa nti no esi sana nkofo awa na betuma bo nkofo na bi wa awa na mo hu say oh bebre sata na komo ye do betuma ko bi so bi say no kure living former manager Musumuru Shaun no ho Apuzo guy ba kwa no wo say na sata na me na vision na nam ti na vision empire team ni nyina boys ni nyina na ye wo program na se ye do so ye nya gitu bi ye do so na wo se wo firi ho ananka wo be ko program kese da wani ade tia ti na kai sa program na ko ma sha to se nka fawu ha say see sa na be ba na se hospital zinke wona nka panen ko kamia no me man na ohwem no kwa me wo kwa fa so kra na adwebere nkwa nkofre no me hu de ko ba mpo se me nam sofu bi so o sa sofu bi yare ana sofu no de ne ko me ho ko ne ho kwachia ne se na danfo no ana man ni buzam ze wotumi ye MC ana msin yan ana o yes o bi no hospital bi anu ntia ana mabede mabeye MC ayede ama no tie ho na me de be de be hu no okay so what I say nti me yama ni wie no me firi ano man no me ne la nya me lie the program no yes o be ma miska na me mpaage ska no di wie na me hu ni bi nta na dwobre no sa bre no kura na me nim se o ye ne ma different no the man didn't ya me de mani kosu ehu ye breast cancer me hu se wa se obi yare ama na ko eno pe na me nim so ye niam ahodo nti me man ko me hu de ka me na dwobere no wona me ko frɛ no wow nti me tofa ba bi anka yesie me dada yesie dada ana asem su sie no ko workers no de no mo ye oh normal onze obi ana ebi na me ka se bi be hwe se ebi su yi o mani se de o mante oh ebi a se be bi onam no ebi a o men so ade bi so frɛ so ade se ebi frɛ ebi sa de bia se de o ho sitie ne ade so ade se nti undumi ngaze o munyina be so am na obi be se long no ye hwan a waduru mi de bi e bre no suma wada kora na big stars nso be ba be ball plum nka me hu ni se me nduro nti me na nyem nwanwa se bia o munyina ndi twia megu ba bia me tia na de be normal ma wandi ya odi bia wo musa sase obi na wo ne ba na so be ku ne ba e fa ho be nti ne se nipa no me na me yale na so ntumi ma de na wo se me ye na one de ne yare na ma me asemi wo ha esi obi si na me yare
me nkɔfoɔ na me no mo nam no Dabi obiara dabi mehwɛ dabi. sɛ wote saa nsɛm yi saa Me obi a wɔse na wɔyare me deɛ no ba ne kora. nkɔfoɔ no ebia nsuo nipa baako pɛ na si hɔ nti wodi ya obi wɔ Me nim nti na deɛ. mebusa saa Tie me deɛ no kora no. Sɛ nyɛ man na ɔsam yare na me hu na dwuma pa a wɔyɛ a medi kan ne di nkɔmmɔ bi sɛ sɛdeɛ n'adwuma no yɛ sitie na ɔgye nkɔfoɔ nkwa no ade na ma hu sɛ wayɛ manfoɔ ba hɔ bɛgye aduro breast cancer medi ade na wono kakraka wahwɛ ma nipa no watɔ no ade nipa bi sei no yɛntene nka yie na akɔyɛ kokoɔ mu adeɛ meka YouTube asɛm ho kyerɛ no sɛ ana ɔnkɔ interview social media abrochefoɔ no ntene nka wɔamfa no adwene ama me so ɔnnim ana ɔsɛ media no so no ɔkɔɔ pɛ kɔfo bɛyɛ sɛ ɔyɛ azaa ne ade nti no ɔmpɛ nti me deɛ ne sie na meyɛ sɛ te sei na ato me deɛ a de ma adeɛ yi bɛyɛ de ɛbɛfa so apɔmɔti papa yɛ ahwɛ adeɛ nti me koraa no na meyɛ sɛ memfa mma ntɛm bɛti Koofante blogger bi yɛfrɛ no Koofante wɔn na Sean bɔɔ na amanneɛ sɛ sei na ato long nti ɔno na ɛde interview taataa me anam ka kyerɛ sɛ daabi sɛdeɛ mɛsi ayɛ na mete wɔ mentumi ntena ase mentumi nane me da faako te sɛdeɛ yɛadeda me blogger ku na abɛkasa wokasa mehu ni na wabɛ yɛadeda me no nti meka kyerɛ sɛ ɔntwɛn na me nsɔle ntena ase nyɛ saa sɛdeɛ measi ayɛ no me video ba abɔnte pɛ Ghana bɛbɔ mawutu ama mawu menim sɛdeɛ ɔman no a mewɔ mu menim sɛdeɛ ɛsi tie nti ɔma menya ahoɔden kakra nti nya man na ɛne Koofante a nka me mafa ma abɔnte me kɔda hospital na ano yɛ anda din bɛhyɛ baabi kɔdɛ na wokasa na woda hɔ a yɛbɛbɔ awuto na de ɔyɛ spiritual side no physical side no na no ho no wosan da hɔ kyɛ ana man na me ka sɛ 1 month 3 weeks 1 month 3 weeks ɛna wo se ankyɛ dabi na onim ɔya onim ebi abrochirefoɔ Ghanafoɔ a ɛnam me so amna ba hɔ no ma wasaw mo yare a ɔmakɔ ne nam baabi 3 years 2 years dabi 1 month 3 weeks wo da dan mu sɔre nya hwɛ obi ne kuku no wa na me say me yare na me de ba bonte na manfoɔ bi nya agidie de ba hɔ no obi wɔ hɔ a ɔse wa yare 3 years 5 years 1 year ɛne akyire wɔn ho hwee na me de me de 1 month 3 weeks enya ahoɔden a akɔda ase a kyɛ sɛ quick ntɛntɛm koraa ankyɛ me de no ankyɛ nti me ɛno koraa ka ho na ama Ghanafoɔ no bi ndindi no sɛdeɛ yɛ wotwa baa de sɛdeɛ wɔn nan sitie no nipa bi yɛ bia na yɛ na sɛ wode 1 month 3 weeks ama wɔnya ho to o kedi agora ase wo di agora bo futuro bu nkɔfo na me ka kyerɛ sɛ ɛhɔ no mo no enye yi a na mu ma bi fra abrochiri baa wɔse doctor na nka wiase sika bia wode onka amount a ano kɔpem bia obetwia obeba ɔde sai sika no beba bɛda ase ye na yɛ ne ba ye ɔmo ye nsuo na man ne de yɛ adwuma no sɛ enye yie ko wɔde nsuo saa na akɔgyina nsuo nsuo ɛtene nyame abɔ no bi na ɔde yɛ adwuma so ade ase kwa no aka otwa akokɔ ka wa asɛm no wo bisa sa ade de bɛyi ana enye yi a obehu wɔ hɔ enye a obehu wɔ hɔ ebɛyɛ nso asa de ade ne tie bia de nya so betu ho ana na kyerɛ wɔsie na ɛyɛ ahwɛ o wɛ ase edi agro bi tetefo no mu nim nyansa sen tetefo nim nyansa sen wɔsie hwɛ obɛsɛ ohun sɛ tetefo nim nyansa ho tetena sɛde na ɔmo si tete ɔmo akwan mpo wo de akwan sɛde na ɔmo si kɔ ɔmo afuom ɛne yɛ so yehu nyansa yɛne nim nyansa yɛne adwuma bi tetefo no na mo mfa sojafoɔ nkogu forest ɛnkɔyɛ galamsey bɛne yɛ na yɛsi nim nyansa no yɛnim nyansa no mom no yɛde asogjafoɔ ne ho anho agugu bush sɛ ɔmo nga ade asase so still yɛ sɛ wo de check so ade ase nti no ye wo nneema bi wo hɔ a bla wo didi agora a ye bɛba ne sɛ ye besio me nam ne ye obi ayi a asɛm a metatia ya na ye me kra ya kakra ye nyame na de ma ɔno ana agye saa word me mpew dabi wo pede nyame na de ma ɔno ana agye a te sɛ azozo papa ye hwɛ bia na tifi eduro 70 plus 80 plus 90 plus 100 plus ɛno de
nyame na de ma ye no no a de age na be nkofo bire wa mo fa kwachi kwa eti nkonfo nkwa na so nyame nim ho hwe wo tie azia na so de ababa camera ma etirima abra onya wo nso na de bo no wonim wo bi wonim wo hwe de ahyew di ye wo bebire wa de hye nyame betwa edi a oni lawyer ni police okwachi obi entini ye de ahye na se nyame na de ma ono na eje ni nyina so asofo na ba begina akasa asem se nyame na de ma ono na eje bo tuwa na mo bi a ke bia nkan kowie ni sa ati asie pa nko ma me no boy mi se e be wie no sebi me kasa kire ba dwemba kasa kire sebi nyansafo de onwe nkwa achi no obeye me no ma ni nyina ka bra onwe nkwa achi no o da bi obi antumi ndi wa se yare na wo ka wo asem nkomo ya mi di obo okwa na obo wa he me man sam yare na me ni tuwa na mo kakre bi no aba be ye abrabom no kwafo bi a ama ma hunu se ewiase no nama ho anokore nante ono na adwuma na wo ye no wow ofuma anse me ho adwum kakra ofuma on ahonhom no kan sa ahonhom ne mfa nchew so what I say ba bible mu de na me ate ase se ye bone kura na e be sere bone fache na bone ne ye de ye nipa de cost ye ko odi ko so ni se obesere bone ba we no so de se entisa mpo kura na bia onye ohwem but ye de ehunahunu ama na ka otirim me ne lady bi di nkomo na lady ne se o maame free Ghana no o maame koye adwuma okodibu a ana akwa ne yale no mo de ba Ghana ebe sa na yare o konfo bi na maame ne de ne ba ne gya konfo so ne ntena no se eduru bra on ne tena na eduru ba bi no papa ne ka che ne se onim no ne be ma hia mu a abosun doku saa de no ebonu ho ama wankoye saa de na bizan se na eboa no o se aboa me papa amma ma brabo no se be ma bia ene obek one me da no so be no kwafo a obumu sampa wanya oba ne ne da wacha se wanya oba no ne de one ne da wanye no ho basa enam saa de na ye de hye ntirim no obenyine nso na ohun se o de papa na okan no odi hu ye de tu no so de obenya baabi yi a ye de agina aboa no nso ama na brabo anya basa wow obi nso de bible abe nante to no ye de wodi bone entime no man no menene nante yo ni ma bi bebere wa last what is come ame se me nchema boys am ne omko ne ho wa na mka jenza papa we first na nka meti obi a iska na de ama me nka meti obi a de so bet ne no nto na mo hu se de ye wo de bia ye wo de ya ye nya wo de ya so what I say entime ne no one e two kom baby di me fumu na bi nya asem na kwa be da ho sa me fumu what did I mention say today say wo de tete ho sunsun nyoma ni bi oh me de sisi a me long face me gina isi a me no di nkomo de me ka ne se me tietie nkomo bi a atu mati free tete le pem ne ene kakra me afa me no so a me hu ni se tetewofo no na omne ma no mo ye no ena na mo nyini nche okay mo the first no kra na ye me hu bi kra ena na mo na ye hu se o wale a o won eyiren be mienu miensa so ade ase ahafum na okoha ahafum na okoha sa ahafum na okoha no asa mena bebru se wo antutu die yi a e be chance no ayede oba ho for make sure say otini hu ni obeye ne die nso yi mo me nei akwefo se bible se ba ko pe se sa ba ko pe no wo dia wo ma shoko die se ba ko lady a o Nigeria ni kuruma ni wu kwai yesi ba ko pe na shoko de na wu o kamidishin ya na ai na wu so what I say yesi ba ko pe na shoko de ucho na ba ko pe enso no telefone na no mo musika na so no mo ye o mai no me so wo na Yeremians so sa wo na guess bi wo nchen a na won to na so dwe no o anya ya wo de fa asam na wo kan de ni kwa bi wo msa because and na wo hwe mo kunafo a e ma kunafo no do so che mema oh because mema ni wuntem
Pressure no ano Pressure odi. na ano odene. Pressure no odi. Because when you free na watumi I okay. I okay. Pressure no odi. Pressure no odi. Adwuma we this nyame na. This nyame na. So awutumi njai. Oh, Uja akwa ene. Me mention o. Go school, me school for school me nko bi. Yeah, anko school ni bi. Yenim de ni yenim de. Azozo ya salinko ya na me ba na yi. Na wono no so no rest ni mo. Wona so me nsa edi di na chi. Azo na di me rest ni. Na test mo first no. Attest. Attest mo na. Attest dey share na kwehia o set so na e kan adwin bom se enye makeup so. Okay. Yen onya attest nye makeup say o ye makeup na be di na chi o. E share na share one day. Say na ye share we yi ase. So what dey say na ye adwin say da bi adwuma no ye de se be tuna ye adu akiri dia ye nye star ye ntwa e ka no. Ade na ye nye bibisi na kan adwin bom ai. Satam du nkwana mudwi at visa. Ai. O ipa jo epic ni ade ni ntino. Enipa bro. Me kai pa na first na isia na mu ya kakaka. Sa. Wow. Ti azona de ewre mu am de ne mu a bebru ne nti adwuma no ni hwe we na ehese nyame beyi mema kwantenten na wayi abo afa maye na watu ye nsem ne tumi aye de wose yetumi ye de eye ka ho wafo de nya enipa bi o wiase bia. Oh, ne sika ni kura you need a matter to help you. Me say oye sa na life you kura nyamwa dan so abiam nyamwa police aponya obi nyamwa na usika na te se de kura na nipa na amedi amfa nko ye bibi amfa be de income asaba nipa de obi nyamwa unyamwa o ma me wu a ana papa wu a onko a kwadeda no omotiri ko ye letna se ye fawfu obi nye nipa mo a nti nipa hunya nipa ni bi kura na ne hunya ewo abusuya na na ase fia muti danete long ebe na ya ebe asembe na beka cha hwefo ni fans ne beka ne say movie industry for ahwe bese o ka bibi kakra. Oh, me de wa famu no me de sini anaso obi won chen a se de na wo ka se won so wo ka se obi a won jindi obeka do obeka asembe na beka. Oh, me de me ni reka de meka che sini ni bia ne se I afra bia na ne tie area na yeti ne afra afra ne bobra yenti na ye fre ne bobra ne se o ma me kokuruma na aka ne nua ketwa ana ketwa pa no tini nua ketwa no n'ani nko sa akra ketwa no Okay. sa akra ketwa no na na eni ne mua na ade asa no ma me asa be de aba beto no tini afra sa akra ne bobra enti no obi o industry bia no wa ye de wa bobla ehu ha be sia hwa so ya sa ninka se chinchina nchi tuan long simi tuana mo se no de no ni mo ba wi ase da be oda na ho awura ho me na kodia no na kodia no ana Dr. Kodia no no ma mi bibi ntu mi nsam ma mi bibi ntu mi sisi mi ba mi bibi ntu oda mu debi o ma me hwe wa che me se nyame ne boss ro ba asase bonsu ba mo ne manyina unyina efro bo ade nyansem na hede e ba ye ntimi apafo nyame pe ana me de de me de nam obi nso believe say Yesu ana Yesu na hede obi nso believe say since to obi ane ne de obi amfa ne de de enante kabiri ni dua obi aye de se heaven no ho a eduru wa ye nyina de yakọhwe bi enya obi akọ ne baabi wi asno obi nko akira ho se na nipa kura no e de ya na ebe ye obi betumi akasa tie bi ensu ana enua na wanwan beti sa nsuo no a wo kasa tie no na wo wa ba beja no hokọ na oda so te ho hwe nipa ba wiase ko da so te ho even if you kura mpo na enye nyame na boy mpo na e nipa nyansem na esimpo hwe nipa be sifia hwe nipa do bo abetena fie no abe wu agya fie no nti ne be wo ade kyekere nkuntin a kunta ya za wo ha ho so that doesn't we no normal nkomo na media se me meshi obi ze ebi obia obo ho ban ko yesi to na mota de mintumi nyesa mi so akwara de mintumi ni mpanfo ngodi sa nkomo no obi amfa hwe na wo ya na so abeka no ye fa mu na abeka no se e wo ho sa obi anya hwe obi amfa hwe na bon that's it mo social media no platform na na no mi YouTube no Phase 1 okay Phase 1 TV wana Phase 1 ada long nitina Phase 1 okay TV ana Sika TV
Sika TV ne de afena ya channel na da ba imagine kakra pese o mo de mame a na ye chattes but o mo de mame wi a maje nto mo de mame wi a na masesa di na be no Sika TV no na me de stand de ho de storyline kwa na me de gugu ho nti aye adwuma na gu aye transform de man na ye de storyline no egu ho no mo na bibia tumi akoso ba phase 1 ne de lungu enwuram na atetete sebi aze obi be ma bi di oba bi achi ko ni bi ni ade no eno na ye digu ho no mo nti no Instagram se make up so what na oye enye gidigidi se me ya se chichiku adwuma no me na mkoye okay do premier no 1957 me na me yema no ana can I say let's say oye ayedie no ebe me enye gidigidi chinchire twade no so na akoye solidarity no so na me yema but me enye ni gidigidi sa laze obaje me tam sa mi hu ade bia o menye free mu a ha but me kan so mo a me yema no onuado na me de yema o na acting se se onku ene de egum because my share eno ye na me show series bo o ka bo ra asem na be series mo ra na akokra sa you are good bende you are good pa the way na we see isu efie na na bo homode na wo nante ni ugbo si na mora frame o tama usua de mora frame o se man bi wa brochi o se long akokora na wo mu kwenti na ma me hwesi ni ne kwe pa ni asa me si abodo me first time ama no do ya ja bodo na atwe we me yale ye na me koto na oza akokra bi afo wo na nim afo wo nim pa me koto aso no na mu fin se ma yale nti me ntumi no mo do to bi na me se bla nyame nim se nam dididi omma do to we enkume ye ntwanko ye ne se de wo se me ye ne bia ye ne se de wo se me ye ne bia mate that's pa me that's pa abusiafo mesra wo se obi a ohia long face bia no se bia wona ne hwehwe nkomoko tipo bia no long obi hia so na ma beti omo hito because me say you me how omo hito social media no so a long the famo me number no omo atete no door so okay ya na atete no door so say frame me and me pushi say ye kura no mo frame na do na so ni long face number de abu say ye kura mo the channel na wo kan kwa you see the number enya de bia say ye kura no mo frame omo frame kura na bia ye guess kura ja me di be pema no mu kura go so for aha ya GTV Russia say me the next interview no dey change say wey e koso ba na pese me tie on one side of on so story e na asipe wa wo hwe munnim dada enkasa me na mabeka na wonnim se wa yare pen aha ntiabusia aha e na me kasa ye ebesi we dey ju safo ebesi a peace. Thanks for watching and please don't forget to subscribe and share for more updates.